Ento beka ya nanse am nche bia anam providence Dormaahene ede Otumfuo ede so Otumfuo timi solve bokon tokwa na obema ne nantwie mienu obema ne nantwie mienu sa se no beka na bosia TikTok for no aba reply Dormaahene o se ede ba de na oje eni de ma na ejide opede pa na Otumfuo ho no oje die ana efe Otumfuo ho bema nkyeremu no akere wadwen ama me ewo comment section aha Penyah block media mess was any demo obe like video no other put subscribe button so na be click notification icon for latest update na be chere wadwen da mama ewo comment section mess so baso no a share for so onya bi ahwe it April this year 2025 mu ana Mahama His Excellency the President John Mahama ode bokon tawantawa ne ade no ode go she Otumfuo say Otumfuo enhwe na onsiesi ema asumdwe emra ema Otumfuo so eje so ede pene eje ara say also ede akomapa eje ese obehwe na mentuma sa beda bokọ no ode atui ama odi nkan frɛ ahemfunu mienu ama omo aba menhia ahemfie pen eye kusa Asantehene ana mampu se hene ayese was starting mediation exercise no o pese ode odo bi eba omo ntem na ntawantawa beda ho for ages no o solve na ekuro no ewu fon omie kuro no ema no wu fon na nansia mu ana menhia palace release press statement ana omo kiremu date ya opemso o te kare ne bra ngoma so na o say to the second asase so nyame kase kin Solomon waka asase we so awiye brewe mu date ya baka kwatena bokon tawantan boku case no obekwa kwatena so omo de eba abontan say 30th of November and the 1st of December 2025 here and the final day nana ebetena boku Asɛm no so na odi atuese obu atentrene kola na eho no ana Dormaahene de na press statement eba abontini ape ana Dormaahene ebe de Otumfuo betro challenge ema no ese Otumfuo timi o de Otumfuo timi esoru a obema na ntwe mienu Odishema oba so benya paso so ba who can say hospitals ewo Ghana ha opa mu ahennan e de ejira and some point to test no what that woman so this idea na kwa ubetimi ya masade na akofo ese no ante say Otumfuo committee oko be du echire kura be kwatna so ye wa be kan wani ye mu bi no be fi say Otumfuo Dormaahene on penasem say Otumfuo to be siesie boku asema e kwa kwache na ntwi and back. May they come from the same. They are some other watching. What this year, and they then should be either Apacana. Several as being a better image in the apostle. You were many commenting, I am say, one of the projects are NBC for Penyah. You will be bound to us, and most of the can once say, young Penyah. My will be able to be right for the anyway. You are a look be asked in your house. Near NBC for Jano, you are on Trasso, and one near MPP for Penyah will be this agenda 111. You are a also on Trasso. Several Trasso, more kind to say, not the no more out. No, President Anderson, they do that. Said the anchor back on Thousand way. But also when you're on Trasso, said they are near Mana would down home. I could have gone for him and to be a cop. You're and you must have. Lananyes cover to the dream, you know, Eddie Che Otumfuo. Now, I know now comedian as well. TikTok for no very proud of man say dear na oje free na hono oje day on camera yinti Dormaahene Kofi Mensa Kofi hunu ebeye beta ma se obesua nyansa wate sua nyansa ne sua nimde wo ye panyini emma wa adwene nyini emma wa adwene nyini nya wo nipadua wasa ko school so asa ka ho na die ne se de ase de wa ye tolega bi se ya tintina atwan Dormaahene jankwase akeka no wo ye sa obi anim so wagim Jumabadu mi hunu hina wagim saada Jumabadu mi hunu hina wagim saada mi hunu hina wani mi nyansa saada ya adwisa no krenso na adwisa
so hwe na Dormaahene de o ye na ensema wo keka na adwen e wo fom e wo low Jack Daniels and de mehu se social media no wote e ma bi mu ana wono num bia wo twetwa bia ensan so de wonom a enkwase asem ni jimisem nko na wo kan adwuma badu eno de mehu se wanom bi pen but amanfo se wonom wi esen di wi tofe eno tramadol eno ready na ka ho first time in debat and seminar air kosomo me yaji edi enti se buti ba bi na se wunnim nyansa na asem bi asi na wamfa adwene nyansa anton na wo ka jimisem a yesu edi jimi bayi wa no fi so ba wa jimi no no etesamo wonu na mu bɛhye a emfa hu sɛ odi nsudodo na ɛta ho ewi a ɛbɛhye mpanyin se de wɔ sɛ kwasea no yɛnsa na ho kɔ kanya nsasɛm nkyerɛ ɛna de wa jimi so de na sɛm bia ba jimi na ne de bɛyi ano Lama, ya, mommy and video we mrasisia. I mean, cast me chiremo. Why? Get down. Otumfuo committee, Boko, Bed, and Chili, Kura, Bear, Master. You are making when you will be the visa Otumfuo, Dormaahene on Penyah. Say Otumfuo to be CSC, Boko, Asɛm, about what gentlemen do. Lama. Ajima bedu. Ofu se Otumfuo na me kase Asantehene otiko konso. Ikipa no no. Make cheap promises. Say so to me ekwa solve boko nsensem na obema ni nantwie mienu. Hey, Lama. Wa boda. Ajima bedu. Nantwie ye de eden. Make promises a edro. I'm telling you. Say bia otumi solve a Udu 3 etoso uti na esi ukonso na wo de betina social media keka nkwase asem no eno ne ye pe twa through konso ye pe twa through konso say hey Jesus come to yam na do the come for the church come kwa bless am ajagraja no kunu ni I get you promises now make this out uti ni ye pa through konso say pay na komado yam This evening you will die. Who person kwa papa now or to tell but the year can next time I can't show get down I social media and they were not cheap promises ni bio what time can show no what it so fun kwa Otumfuo Nana Dormaahene ewasa yane ne kasa. Nana Matankonya ewadoma mesremu. Sa Nana Dormaahene munya ne kasa kire. Nana Dormaahene say bakon dokwa ekoso a Otumfuo osetutu say. Obasa opa ne poma sibira no. Wadi abacho bande so Otumfuo osetutu etimi soavo sa ensam no ama asudue ba. Abato na ntwenyini mienu ade ama Otumfuo osetutu ai nana waya de tie me baza me katre Nana Dormaahene friend sabe obi a wodi na nkun woni ankwakwam obi a wodi sikato mprada woni ankwakwam tie so benya sika ato na ntwenyini de ama Otumfuo osetutu sai wano wanye anfa nchara no mu a na na mesra wo se tika na de beto sa na ntwe foto na ntie no na kum na fa djira wo ho tie e bia won tie ase wo manfo kum na ntie no na checha ma wo mobro nyaba Otumfuo osetutu wo hia sa wano bakwa akwadi asam na wo mom bato bonwuma de ama ne se anfa mpare no Meka sembi adi atramba nifuo. Yeti ameka tira mo se. Nana di mambadu. Nana Matankonya ewo eya ebono. Munya na kasa tira. Muntie. Amatofo kasa yemfa ni akonwa mare nyeye. Adi wo bi a wonte kasa. Ana bate dia Nana Dormaahene aka e asese. Nana Dormaahene aya de. Wafua se asumdie ababa aya esrem bako mutie tawadwe ye o se Nana Dormaahene fua so se asumdue baba boku a
na won take asa tienie nana Dormaahene na kura no Otumfuo Asantehene entamu na he wabra antra Ghana fo se Otumfuo Asantehene wanso nche obi a o Ghana enti obi a wona ne ba hagarata na se wono timi kwaka Asɛm na wo to ubotom eyi sika ade to aye anantie ade mane se waye ade a ene na susu tirim ade na aka o enti ada bia wo sori a wona Otumfuo Asantehene atwe kura tie be ba za me tire bo kasa no a na Dormaahene ka ya wo tie tire se apa asubie abra asubie apam da bain na Dormaahene oni Otumfuo Asantehene on meto the challenge on take asa tie adesa wokura ekwa awo so na wo se okwa wo ba o ba to akokwa aman o take asa tie nie sawo a wutuwe wokura akwa awo so na wo ka tire ne sa wo timi kwa wo ba o ba to akokwa aman wa maka tire wo sa fabroni nsa na fa ko wunsuo na fa ko pa ya tire sabe nana Dormaahene sawa yo ka say ya eni ba bi ka tira wo sa sabio hantira na wo ti asie no hantira ni motu acha akonwa na wo ti so nana amofra bi ka sawanim amofra bi ka sawanim asem we ya samua anka a national issue aya nyina ya brexit bako asumdue baba ho Otumfuo Asantehene se otu anamon imagine chire anchire Otumfuo Asantehene se so otimi ka obato anantwie mienu ade amam sebe Otumfuo nka se ni bottom kwan e wachari ni kuro enti se asante anya bibi ama Otumfuo sabi bokofuo anya bibi ama Otumfuo a na wo na adima badu ana wo bata dia che Otumfuo Asantehene na enti asem we o ka won fare sabi o na marusi tumraso sana ntie na wo batoro aya jana chi brodua emmane mansia na adurune kwa no enti ajana chi brodua na mesra o fagu aya wa himfie na ti chama wo manfoni wo mum na di nkwankwa asante nsra wo se sabe oni abofo a amukọ wiram ade namba yan yedi na nkum enti anwere na usika asai usika nuru taku usika nuru ayesi digato na asuna no nyame kwadu se wo ubati ato kwadu ama moti ade ama biaka entitie sansem no awo keka no obemma bokofu ade wo ya ho se boko asudi ama ho samba asudi ama wa na firi wo na adima bedu a wa takra wo jebi ansam keka on social media na adoso ansam ya wo kan adoso enti ya basra wo se sawodi ya wo ado ya bi ya aya Dormaahene Mahama wono na employ wo na elevate you what does Adam Jennifer cover Dormaahene Mahama go and buy it to the president of Ghana sir why elevate you from high court judge to why the appeal court judge it is an enchiro Otumfuo Asantehene on say wadabraka wano na try ejiko anye tro enti woni sika na odi sika to brada amfa okotoro bante sabe amasai ya duane ya base ya noa ya brasumdua pam ya basa ye nua no mbokofuo wamoso nya asudie do mutime tena boko ade sa Ghana fo endi so baba ya takra wotem na baba tonti a ani ya sra wo se bokofuo Penyah enti wo ma nso Otumfuo ho aka nipa ba ko aya rewero enti so antimi aka hu bidia ani na bokofuo be de wo ya tie angafe sanka ya ba se obaka se da bi Otumfuo kwa wo kwe mene na ba bro anan ye nyina akopa asudie ama ye nua no bokofuo
na want me agasa asem we o to na ntia se wonokọ na woba enti se wokọ na wani nkunimu a na ade na obaye afei sa adwene ni mu obi a wa wotie tie nie se Otumfuo akọ na asumdie ama ade na we baye mumusa mo asem we enyansafo yanta se no besepa ne konyini aha yan ramsonso ya ewom de wo pass due ane de wo ka kire wo se wo de da bia metaw da bia me sori tiaw da bia me kasa tiaw o kwa ka asem wo di nkunimu a mato aya na ntwe mienu di ama wo asem ya na naji mamadu e kan ye me kan na naji mamadu ate se bitatere man ye nam na se tatere man ye nam a enka ayinviapa eso wi a ye ba yi akatrama e de atoso se yan ho ni afama asanteman tie nie enti yamba wa fa de obi mba wa mba oka se wanya se wo bato na ntie e de ama obi dia ko ayabako afani akoko na ntie mienu na tama o mu se o mu nya ndoko akoko adafo mi ni ma mba ko do be ka bosio nyansa tia Penyah na Dormaahene asɛm a wɔka wɔde praise Otumfuo Asantehene otoso mienu Asantehene na wɔde kamfo Asantehene na nso asɛm no yɛdane no ɛfa na de patwa yi moma yɛtie na Dormaahene ne ensamra Otumfuo committee ɔkɔ bɛ du ekyire kura a bɛ kɔtena so yɛ wura bɛ na wɔyi yɛ mu bi no bɛ bi sɛ Otumfuo Dormaahene ɔbɛn asɛm sɛ Otumfuo tiri siesie bɔnko asɛm a ɛma wɔkyɛ no ne bi beku ɛne nipa meka de account from sɛ ɛyɛ asɛm na da wɔakyɛ otiri siesie a ɛde yɛ asubie ayɛ abaka ho sɛ de asa asubie no ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛtumi akɔ so asɛm yɛ titia wo na Dormaahene sɛ ebinom fi sɛ ɔmpɛ Otumfuo asɛm nanso wɔka no chieftaincy minister anim sɛ Otumfuo timi siesie bɔkɔ asɛm a ɔbɛkɔ akɔ kyɛ no nantwie mienu na mmom ɔka de akamfo ne sɛ ɛnyɛ sɛ bia ɔmpɛ na asɛm ti no so bɔkɔ akɔ kyɛ no nantwie mienu anaasɛ ɔntimi o asɛm na da hɔ akyɛ nti sɛ Otumfuo etimi ɛsɔfo saa asɛm na kyɛ sɛ ɔde asomdue sononko bi aba Ghana enti no kwan bia so no na ɔno na Dormaahene ɛwɔ sɛ ɔkɔbɔ Asantehene aba so afe moma yendo so asɛm no mu na yɛnsunya mu ade fi sɛ Dormaahene asɛm a ɔka yi sɛ wotie ne trade a bɔne bi anim nanso yɛmbisa na Dormaahene good terms bɛn ɛna wo ne Asante Kɔtɔkɔhene wo asomdue bua bɛn na wo ne Asante Kɔtɔkɔhene ɛnoma no yɛnti wɔyɛ ade awi a wo ɛna ɔsɛ ɔkɔbɔ na ba so ɛyɛ one question yɛ wɔ sɛ yɛbisa ma wo sɛ bere bia na ba keifa asomdue na mepere no na Dormaahene opew asɛm ɔka yi oni adwobɔne bia na ɔde ka yi o nanso de wɔyɛ pɛn eti na manfo adrage no eti before sɛ ɔbɛkɔ akɔ kyɛ Santehene nantwie no good terms bɛn ɛna Dormaahene wo ne Santehene wɔ ɛno yɛ one question na manfo bisa de nti a yɛ drage na Dormaahene me kyerɛ wase de atɔso biem na Dormaahene as obi a wɔyɛ adwuma ɛwɔ court na wɔtena asɛm so na wo even appeal court a wo level ɛnyɛ level ketwa enti wo nim timing where and when to deliver a message or tackle an issue. That very statement to say, Otumfuo say to timi siesie saa asɛm na. Wo be kwa akɔkyɛ ne nantwie no. De edi kan. Wonim sɛ ɛbɛto asɛm ama ebinum a ɛbɛ favor ɔmo no ɛwɔ de ɛbɛdwene. Ɛbɛto asɛm ama de ɛmfavor no ɛnso wɔ de ɛbɛdwene. De betumi asa escalate another conversation ama abufuo yanka asɛm no nananum aka du ba bi ebetumi ama abodwoto yemu aba no ebesia akɔtrega nneɛma ama abufu asan aba na because what can asɛm no it is on social media ye be discuss ebinom ayinim kasa ya wo benya nkada bi yakuro mo obekeka nsɛm ama asɛm no ebesa trigger ana enti obi a wudi breti se no sɛ opɛ wo ne Otumfuo Asantehene ɛno masomdua bu a ɛnya asɛm wei ɛna nka wugina so ɛde make such a statement. Obi a we security analyst bia ba wo se eye big threat e ma asem na Asantehene di no enti statement no na enya de a eboa tama na Dormaahene kan sa asem go bre ko asem no esigya so a ye no a emeneye na Dormaahene asomdue eye asomdue ede asomdue ya de nka momu ba
asomdue enti na ka akɔcha Asantehene na ntwie mienu bra wonim se watimi aka bɔkɔ asɛmɛyɛ nana na se wonim se asɛm bia da hɔ akyɛ na se yɛ kana edi ɔdɔ ne asomdue bɛba ɛne yɛ approach ya wode enam so etete bunu ne Asantentem ama nkwadaa binum a wɔnom adwi mu nnɔyɛ afa ne se obi yɛ Asanteni a wɔyɛ ne tamfo ama nkwadaa binum a wɔnom adwi nnɔyɛ afa ne se obi wɔ bunu mu na se wɔno wɔne wo nana Dormaahene nyadwi a wɔyɛ ne tamfo a ebinum kura bɔ paa edi list emani pa yɛnkɔbɔ wɔnom tuo yɛnkɔdi we dem yɛkɔ program na we wɔ hɔ a yɛnsɛ nani saa nneɛma no nyinaa no tie ɛno nso yɛ ko hyehyɛɛ enti sɛ wonim sɛ Asante Kɔtɔkɔhene Otumfuo Asantehene esiesie bɔkɔ asɛm na bɛbɔ na baso de a wada Roma eniema ne nhyehyɛe a wɔyɛ bu ne bunu ɛne na hafo no nyinaa no gyae meka bunu ahafo ɛne Ashanti nhyehyɛe a wodi aba ama inheritance of enemy other regions no nyinaa emu kyekyɛ ama akwati sɛ bi gyina no wada Roma gyae na wodin ɛyɛ din bi a ɛyɛ abɛda so ama wagye dimbɔne na ɛmɛ ya sɛ ɛsan sɛ wo bunu in region mu no nti no yɛkawa na yɛyɛ de animonyam no akɔsan abonofo nyina adeɛ so yɛ dɔma nko a nti na Dormaahene sɛ na Asantehene ɛyɛ bibi sɛ na bɛbɔ na baso de a ɛgya ya wo so na seɛ ama yasom dua bu a ɛnom ne bunu ɛne afo ne Asantentem no ɛsɛ no mesiro gyae na nsɛm bebre wɔ hɔ a ne ka no ɛnyɛ ne ka ne social media yɛ nam aseɛ ne yɛsiesie nsɛm ɛno nti na court wɔ hɔ no ɛno nti na ahemfie wɔ hɔ no eti medase sɛ na Dormaahene o pass biabua no ma no na o si Asante Kɔtɔkɔhene etimi ɛyɛ wo ya obekɔ akɔkyɛ nade na emom tie na nka de ehwɛ ne sɛ wayɛ di na sɛ de ebinom ka sɛ wo hyehyɛ aseɛ wo mpɛ sɛ Asantehene bedi nkunim ɛwɔ bɔkɔ asɛm no na nka wa hyehyɛ aseɛ ama Asantehene di nkunim ama asomdue aba bɔkɔ ama afa ne afa gye atom na wɔnom agye atom awie no na nka wa sɔre sɛ ye wuro Otumfuo Asantehene binom adwen yɛ wɔnom sɛ mempɛ wasɛm nanso ebia na afa bi na me ne wonya adwen wahyɛ Ghana ni nyina ni monyam na wama Ghana yasomdue bua ene yabusuafo ewu wɔ bɔko no ɛto obetwa papa minim nsɛm hwee me bra na ntwie mienu na wodi ayɛ apamhyɛde ne agyinahyɛde akyerɛ animonyam ya wo ya bua ɛka Ghana nyina bom ɛsanse nya wenku ane de wayɛ yɛn didie wo yɛ ɛna wayɛ wo yɛ ɛtɔso mienu saa na nka wɔ sɛ na Dormaahene wo yɛ bra asɛm na twa na nya bra asɛm no sigya so ayɛ kuku eti mesrɛ me nuanom sɛ moma yɛ nyinaa yɛ kasae ɛne yɛ bibia ya ɛfa ensɛm ɛde ntɔkwaba no yɛntwa so na Dormaahene a wo kɔdi n'akyi akɔakɔdi obi dɛm wo kɔdi n'akyi akɔakɔdi obi awu wo kɔdi n'akyi ama wo ne wo nua ɛntɛm atete no ɔno kora baabi asɛm na duru no mpɛ obenya nka ɔne Asante Kɔtɔkɔhene ɛgoro wɔno ankasa ahunu sɛ Asante Kɔtɔkɔhene ayɛ bi da na wɔno wɔtwe ne mu ne bɛtene yɛ pɛ Asante Kɔtɔkɔhene Otumfuo Asantehene yɛ ɔtɔ so mienu ne dibre ne nanu ɛwɔ Ghana mamuo mu no ɛyɛ nhyehyɛ afiri Ghana ahyase bɛpem nnɛ ɔntimi fa ne ho nto no fi sɛ nya bɔkɔ asɛm nkwa ne Asantehene ɛne de wayɛ bi pɛn ɛna ogu so a ɔba bɛyɛ ama asomdue abua aba sɛ yɛka asɛm ewie obi atena asase so na sɛ nananom aban yi ɛyɛ aban a wɔ accept responsibility na ɛfa ɛbi a ankwa ma wɔnom no aban no compensate omo big ayɛ japade ama wɔnom abɛyɛ nkaedum na wɔne wɔna na kanso anyina bɛdidi ho a asɛm ne tuntwae sabre no asomdue mae nipa kukum ɛso nteye Ghana yɛ one Ghana eti adeɛ bia ɛdi mogya kaguo bɛba no ɛsɛsɛ sososo na Dormaahene me ka ma wo so wate aseɛ sɛ ɛma ne ntɔ wo timu da sɛ na ba ka fa metan wo wo yɛ aduanani me yɛ aduanani me yɛ aduanani me papa ɛyɛ oyokuni me maame yɛ aduanani nti me yɛ aduanani me ntan wo da na emom adeɛ a ɛbɛba na daakye ɛbɛma me ne me nua me na kanso anwunia bɛnya ɔtan deɛ wo sogya na me nim daakye asɛm me soso eti sɛ de na Dormaahene wama Ghana fo nyina ehunu sɛ sɛbe wo ne Asantehene ni asɛm na wo ntan no na wunya na ntwia de bɛba bɛkyɛ Asantehene no na Dormaahene me so me ntan wo da na sɛ wutimi yɛ adwuma underground ɛma Asante Kɔtɔkɔhene edi nkunim ɛboa ma bɔkɔ asɛm nyinaa twatia na asomdue ba na Dormaahene me nso me mɛbrɛ wo dwampa wo tuya bia na de ahyire wa no afei na Dormaahene sɛ wutimi ɛka ɛbono ni Asante bom ɛma ensɛm binum ni gya binum a wasoso so no wudum
na oni Asante Kotokohene eye baako na wo boa ema odo ene nkamamu ene sade ya ye di ye ho dwanti ye te ye ho ase na ye koba sebo ni Asante a obi ani obi etirimu pona eno de na Dormaahene mebre onantwie mebre onantwie menka ne ma no bi so obi oni mi no nka ncho me ye be ma ba wo mebre onantwie na Dormaahene oya ade o praso ndua bua na emu bre a wo kan no ena ntwa yie Chere wa adwama me e wo comment section how you Penyah block media agra